Hello? 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2. Test mic 1 2 1 2. Yeah, that's it. Ayo. One, two, 1 2 1. Test mic 1 2. One, two, 1 2. One, two. Test mic 1 2. Hello? Yeah. Hello? 1 1 2. Hello? Hello? See. Hello? Emma, me Emma.
Yeah, try. Yeah, try, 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 try. Yeah, try. Yeah, try. Yeah, try. Yeah, try. Try, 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 try. Yeah, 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 try, try, try. Yeah. Yeah. Try. Yeah. Yeah. Try. Yeah. Try. Yeah. Try. Yeah. Try. Yeah. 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 Try. Try. Yeah. Try. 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 Yeah. Try. Yeah. Try. What was it? Sound amplify. Yeah. Try. Just amplify me can say flash now. Try. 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 Flash it. Yeah. Try. Try. Yeah. Yeah. Try. Yeah. Try. The sound in my house. Sound in my house. Yeah. Yeah. I need my sound in my. Yeah. Who can say about my sound in amplify? I do where you do. Where you do. I brag that. Yeah. Wait, the power no come. That's all. Yeah.
Yeah. Try. Try. Yeah. Try. Yeah. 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 Try. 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 Yeah. Try. Yeah. Try. Yeah. Yeah. Try. Yeah. Try. Hello? Try 2. One, two, 1, 2. 1, 2, 2. Yeah, asukafo yɛ dama se. One, two, 2. Yeah, asukafo yɛ dama se. Yɛda asukafo ase papa. Anano madaruma. Yɛbɛsrɛ. Yɛbɛsrɛ madaruma. Na mfiri rehawadwene kakra. Nanso yɛbɛbɔ yɛn ho mmɔden. Madaruma. Ago. Yeah. Yo. Pre Yewura abeka yensa. Akuapem na nanano madaruma yebesre na monfanche kakra emrante ne gusuri ye ho adwuma nti beyi aha moye ne se kura yebefa ne sa yedemase yo fanti be dwene yeah yo mprempre madaruma yense brepi sanse dwumadino na yerebefi ase sanse yewura atrasi
Akuapem hene atena si. Esuo twaro kwan twaro esuo efritete. Efritete odumankuma efritete kwafra mo efritete beme a tete kwafra mo abo soro bo asase bo bosompo bo odumankuma kyerema. Mo kyerema den kotokuru goda bo huma ni ma achisi. Yirifianka manku nyankopon no do kyerema bai. Na yirifianka manku nyankopon no do kyerema bekro. Oboru bade. Askwafo Madaruma mumaye sima ba kope na yenhwa ade. Yeah, two. 1, 2. Hello? Ah, yeah. Yeah. Hello? 2. Ready, I'm family one.
chairman yo. Officer man ene. Masa, woman the cable officer ke man. Woman the power cable. Woman the power cable man. Ya man nya video. Hello. Banhado.
Say, once me and my message, and I may my microphone, the guy, the back. Where's almost that 12 bar? And you're going to this dancing. I want them to story. I see I told everyone was done better with me. Never knew my friend.
Besre na yewura odi achi kakra wadaruma ni mse maso ato yeri sebere na yeri nase ene eyeda kase wo gama kwasemu titiru ne Akuapem Nifa na umse yewura usade yo ankasa betrasia na eyasam kese na enanso kutukuri de kobe na wase ariti betrasia yama you sit kwa you fast so I slow mind and the significance of Odwira festival ewo Akuapem abakose mu Ghana gina afeni etia ayo Akuapem ne na otimi twa Odwira na eye Odwira edimu na no betre badaruma yere sebre ebebo pai na ye fijumedi na ase na fijumedi no ya kai na dia to aso ebato sa fra yewura ya mante na wabebo pai na enagement no ye fia me ba se mo share you know mountain. Hallelujah. Please let's pray. Everlasting Father, we are thankful as a people. We are thankful for the victories, the blessings, the joy you have given to us as Akuapem. We are here to witness an enactment of the victory that you won for us many, many years ago.
Our prayer is that we will learn lessons of your blessings. And not just that, oh God, but from this year, we are praying for greater dimensions of your favor, of your joy, of your peace, of your unity for Akuapem. Our prayer, oh God, is that you take us from one glory to the other. Our prayer is that you take Osiadeyo, his Apakamfo, and all the beautiful chiefs and people of Akuapem to a land of milk and honey. Let your name be glorified. Our prayer is that tonight everything will go on as planned, and we will give you the glory and the honor and adoration. In Jesus' name we pray. Amen. Mommy and Fancy Mokase, Emma Ira, the Danas Papa, Bri, Nananum, Ewaha, Na Yerin Sebrino, Yagina Nim, Ebin soon Nim, Nintia Yeshemoha. Erunti yebedi kan ahwe say ene dwumadi ben ansana yebedi say dwuma no eye okre nnadifo ewo gwama wonso wodinsa ebegu fam afre ananom senia Akuapem amanete afi iwia na niaka no odi atu asunte no madaruma mo ho a amane kwan so senia Akuapem amanete senia okre amanete no na monyeman na fi ya tu adwumadine so no certainly okre amanete a nanye ne nadifo Ombe bom amane, certainly okriamanete, certainly Nifa amanete, the Moset to Akuapem amanitia. Ombe boy omamane, Omura, Mafi Jumedia, Eteneka, Mani Chetuaso. And Badian le papa, Bom said, and then Montebina Creso, and so Yakupandrum, Ebuti Aquatanene. No ene be mala no na nya ni be yi apai omwura amani etu adwumadi aso nkpade enele Okay, I'm going to as I say, and a woman I'm bosom, ever so named me. Enyapulati, better than no money. Say the two most number of Mosonamo canon, Bohan and see any tune Bahonam. In a Yapuga on that man. I was out in that man, Bankam in them, smooth to tune them. Then you got your pray, better than Nunu, then Yasanafo, better Nunu, Abia Bombo, better Nunu, Jabum, better Nunu. As a man under the new, as a better man under the bedroom. Many are conquered, one that the man, I point the one that the more. Adam Coffee, one that the more. I remove one that the more. A professor Cabran, one that the man. Nanyako Crabwam ye, Nanyako Crabwam, which was soon, no 200 bed. And that, Nasa Piara, Nabe, Nanda Beto, Nasiansu, Bebosiansu, Ledu, Belden du Crow. And what unnecessary, episode in the new. Nankamo, and then I'm breaking a quaniate. Among Quani, we are some also, and then an intimate of Akuapem, no Akuapem, no Kere, no Bokrea, and what the year at any better humbo, Nantimo, another year, to one canning, and put on a string, ever son and you. In a year, or to 12 of you, I turn to Sino, as a one walk pango, no one boy, let a clear also, Nantimo, or Kere, and Nidia, or Judah, Nanyaka. In a year to 2 years. In a year to 2 years, let them way, Abutachi, Akodra, who way, no one better, Nifa, no 200 ben. And Guardianelio, and Guardianelio, and Guardianele, and near Kore, and near Saint, and near Kansi, and the review, and even near him, Eka near him, at near dear, if we are near Rotten, then who, at the near Sanabwe, and put on the seret, and you promo that way. At that day,
Mina nyos ya dia yo kwasi akufu. Mo ngwasio, mo kan kwaso, mo bi ngwaso. Akuapem ngwasio. Ala na ndio osi odumuja, otutu ababio, Nifa hene, awura ne eba, owo abrempon, okre ahemfo, Akuapem ahemfo. Endi on awura ne eba o, afimo ban, ina nyos ya dia yo, anabedo, abeto 200, afi, na ni se ni jungo, enu kuta ni sere, ebe so nti yelmansi, sesa pokwa ho, achi ebefo, enya bonsam, sokosale, na yeta na bomo, ibo mo afien, abetwiki ani, abetwiki adem. Na be jan say Akuapem mama ibe woso na hyehye na be dwuro le na nya puti gare wo di abrafo hene ina nya pugu aje wo di abrafo hene ene ne jan aboy mo ji ani afi na ni be ne nya akere mo na ni mo enu mo dudura sami entre ani atebodimo atebuki abusofu akwanta Yeda munyina se. As this program is part of art and the showcase of culture, I humbly crave the indulgence of Obrim Kesi Osiadeyo Kwesi Akufu III and all gathered here to give me a hearing for a minute. This woman was recently appointed as the brand ambassador and face of art for the 200th anniversary of the Odwira Festival. She is Sharon Dede Paddy, popularly known as Padiki, a Ghanaian visual artist who has gained recognition for her work. She is notably the first Ghanaian who achieved a Guinness World Record for the largest leaf print painting, measuring 54.33 meters square, completed in July 2025. This woman is no more, and I crave the indulgence of Osiadeyo Obrim Kesi Kwesi Akufu III, that we all rise for 1 minute to honor Sharon Dede Paddy, popularly known as Padiki. Sharon Dede Paddy, popularly known as Padiki, Obrim Kesi Osiadeyo Kwesi Akufu nantiye. Sharon Akuapem nyina se deye. Padiki Nifa so say deye. May her soul rest in perfect peace. Amen. Thank you all, shall we sit? Yeah. Abra yeda wase. Yeah, ebusia ebetua dwede so. Na baby ayaki ebetu nsa frɛ Nana Probia Asante Jackie Odu. Na wabekyerɛ yɛn ne ti a ene yɛhyɛm ɛwɔ sɛ dwumadi aso. Me fa sɛ mo hyia na. Ti ene dwumadi no ne ti a yɛhyia wɔ ha no. Nana Probia Asante Jackie Odu. Ɛna obekyerɛ ne ti a yɛhyɛ mo ha. Wadaroma. His Royal Majesty Osiadeyo Kwesi Akufu III, Akuapem hene, Ewuna Bobrim, Osodumja,
Odwira Babio the fifth, Adukrom Hene and Akuapem Nifa Hene, all divisional chiefs herein present, Nananom, honorable guests, distinguished invited guests, members of the clergy, security services, the media, students, ladies and gentlemen, all protocols duly observed. On behalf of the Akuapem Nifa Enactment Committee, it is my singular honor and privilege to extend a warm and heartfelt welcome to you all to this historic Akuapem Nifa Enactment, organized as part of activities commemorating the 200th anniversary of the Akuapem Odwira Festival. We are deeply honored that this significant cultural event is being held under the auspices of His Royal Majesty Osiadeyo Kwesi Akufu III, Akuapem Hene, the Paramount Chief and President of the Akuapem Traditional Council, and Honorable Brim Osodumja Otutawebio V, Adukrom Hene and Akuapem Nifa Hene, whose visionary leadership, unwavering dedication, and commitment to preserving the rich traditions and customs of Akuapem Nifa have made today's program a reality. Today marks a significant milestone in our collective journey to preserve, celebrate, and pass on the rich history and traditions of the Akuapem Nifa division to future generations. This enactment is not merely a cultural display. It is a living classroom through which our youth and the wider public will appreciate the sacrifices, courage, wisdom, and unity that have shaped the identity of the Akuapem people over the past 2 centuries. As we gather here, we pay glowing tribute to our illustrious forefathers, whose resilience, patriotism, and commitment to unity laid the solid foundation upon which Akuapem continues to flourish. We are reminded that our culture is our identity, our heritage is our pride, and our traditions are the guiding principles that bind us together as one people. On behalf of the committee, I wish to express our profound appreciation to their Royal Majesties for their invaluable guidance and support. We are equally grateful to all principal town chiefs and queen mothers of Akuapem Nifa, members of the Planning and Enactment Committee, our sponsors, the development partners, the security services, educational institutions, cultural troops, volunteers, and every individual who has contributed in diverse ways towards the success of this program. To our cherished guests, your presence here today is a demonstration of your commitment to promoting our cultural heritage and strengthening the unity of our traditional institutions. We are sincerely grateful for your support and participation. As we witness the reenactment of significant historical events, let us draw inspiration from the values of courage, discipline, sacrifice, unity, and servant leadership that distinguished our forebears. May these values continue to guide us as we work together to promote peace, development, and prosperity throughout Akuapem Nifa, Akuapem Man, and our beloved nation, Ghana. It is my earnest hope that today's program will not only educate and entertain, but also rekindle our collective determination to preserve our customs and traditions for generations yet unborn. Once again, I warmly welcome you all to Adukrom Akuapem and to this memorable Akuapem Nifa enactment. May the Almighty God bless His Royal Majesty Osiadeyo Kwesi Akufu III, bless Honorable Brim Osodumja Otutawebio V, bless all the chiefs and queen mothers of Akuapem, bless Akuapem Nifa, bless Akuapem Man, and bless our dear nation Ghana. Madam Wase.
Abusuanti Nana Krobia Asante Jake Odum ena Yateninken na Odinsempi na Etugwa so do Akuapem Hinase se ni atetefo hwe ni awani gina no eno nene abam wo ne beresui se mfirisia 200 years ahanu Odwira ebedu Akuapem ha na se ya nwaye edebeda yamane ne yamamre edino etise ne ene yewo classroom pepepa yebesua de tie nyina ne yenim fo Odwira ene Akuapem ho no yebesua ne nyina ne na ose yamane ne yamamre ene niema emeye yesoronko no yenkura mu pintin na edikanfo abeyebi edi achiri ajayen je du mene won so se ebeyebi ato aso na yenyere ye ho odi aseda ama nanom odi aseda ama ye teacherfo abadwumayefo securityfo central fam mohanu bia oso da mas papa na sabiri ya wachire ye nienti ya yehye mo hei na afeide mehu atitiru pi wo ha ti ye de won bechire na yenyakwan atu adwumade ne so ti prepare meto nsafre eye menu apeni the boy na atitiru a owo ye nchen wudwumade ase no odi won abechire ni atu adwumade me fa se bonhia the boy yo ti the boy de otitire ni management no ebechire yo kwaku meda wase mada Roma Akuapem Odwira ne mpanyire menu anom sentrofo meja nom Nifa man ana no mahimia mpanyire atrankowa apakamfo manije bi se ne osi kwa me da ko me mepa otitene ni ono so ye mikro mo hene me maye te se aboya mpan me wo ebiri ne agropon hyeso mo koko ase nti eto ha me wom nti mpanyire me da mase ono nyamfo a na ye mepa oni mada Roma ansa na mekasa no afiri eye Kia Sorento na Odwira su ye tuntum black GN 7047-15 mada Roma school foka wode bae no afiri yes bukwan nti ontuma ye Kia Sorento black in color GN 7047-15 Mr. Mara onto my na school for no nyakwan na wana ho meja nom ne menanom abang panyirifo ne atechirefo mpanyiri amwo ha David nyom ti adionum ba ko yemoson o se David fa adwura ne wo frɛ no Odwira no na Odwira omman Israel no ka kire wo se osa mukoi mo bedi nkonim ampa Israel manko osa no wodi nkonim awurade hira na kenkan yeso na adomunti amen yawo ononyamfo yi wo kro a wo frɛ no Checheku sabre ne mada Roma na nkane ani wodi na yakura enede nkane aba ho lord kwan dem nsu wo ho nti ayekuro o hye na de suase wo Checheku abrabo ye boko yen anim nti obetua so wo eye eprede okronkron bo ene etwum mo atwum bi eni achi no nyame ye na dom ye adwuma enamu anya sika no so betua adesua so nti okọ lagon no mo fra no legon na okọ ye business administration nyame dom 1994 na abehia se obepe ohene amada Roma obedan dan oman senia Israel homa no aka Nyankopon homa so aka se ohene biara akoma da ono Nyankopon nsem wanka sofo wanka catechist wanka police ni wanka teacher oso ohene enti akasebere mpa wada Roma da bia odi kwa mma befa no ehwo na yebekọ opue heavy a yesu ye pie obi 1994 1994 na wode yewura eye eprede wura na safro akwampa otoyamfo okoji ahene otoso ebiesa si egwaso se eprede hene abuafo enedai ambanyina hia eye manije de manwanwa se begwa ya hia de mpanyini eprede hene no betene kwam se gwantreni na wahwe the 200 years of Odwira celebration woni fama mu de amaye ye kwa sembo e mana na kwa ba meda mo ase
straight. There you go. His Royal Majesty. Ose adeɛ yɛ ɔkwasi Akufo. Ɔtɔ so mmiɛnsa. Akuapem Hene and President of the Akuapem Traditional Council. Ɔyɛ man Osim Kwetia the second. Akuapem Hene and Ɔhene of Amanokro. Osi Odumja Otutu Ababio the fifth. Nifa Hene of Akuapem, Oker Hene and Adukro Hene. Awo Abena Krama, Owa Brepon, Nifa Hema, Nenye Kwame Hene Ku, Ebru Hene, Nenye Asare Achia Hene, Deo Hene, Nenye Ofori Kantanka, Abonsi Ohene, distinguished invited guests, students, the clergy, ladies and gentlemen. Minne enepe ya ye. Mema munyina aha. Mema Akuapem. Let me begin by saying that someone asked me, who at all is behind or is the mastermind behind this idea? I told him we have one Tia Esodai, and he is the Akuapem Hene. I thank you so much for this great privilege. I'm deeply humbled and truly honored by the confidence you have shown in me to be the chairman for this auspicious and memorable occasion that reminds us not only of our rich heritage, but also of the courage, sacrifices, and unity that gave birth to Odwira Festival, one of the most treasured traditions of Akuapem. I accept this role not for personal glory, but to serve this wonderful cause alongside all of you. Today, through artistic reenactments, we relive the remarkable role of the Nifa division of Akuapem in the historic battle of Akantamansu in 1826. Available records and rich oral traditions tell us that Akuapem played a great role in this war. Akuapem, in their formidable war formations, played a significant role both operationally and tactically in securing a decisive victory over Ashanti. The legendary bravery of the then Nifa Hene, Otutu Ababio the second, and the Akuapem Nifa division in the war effort has been told by many historians and captured in oral tradition. A significant event
that happened in the war is the fierce fighting by Nifa elements led by Apred warriors that led to the capture of the Odosu war god, the Odosu war god of the Ashantis, at a place known as Akode. It is estimated that the capture of this war god so devastated and weakened the Ashanti war efforts. It weakened the Ashanti war effort spiritually and ultimately led to the decisive defeat. It is also important to note that when the Ashanti were defeated, there were many other relics with which Adudankwa and his Akuapem contingent captured in 1826. That were the Ashanti stool paraphernalia connected with the celebration of Odwira festival. Until that time, the grand and important occasion for all the chiefs and people of Akuapem to pay homage to the Akuapem was that Daikese. However, with the captured relics, the Akuapem paramount stool began to celebrate the Odwira festival. Nananum Oseadeyo, distinguished guests, students, ladies and gentlemen, I'm a proud Okre and I'm a proud Akuapem to submit that it is the 200th anniversary of the yearly Akuapem Odwira that we, the people of Akuapem, led by our current leader, Akuapem Oseadeyo Kwesi Akufo-Addo. We'll be celebrating, and today's enactment is an important part of going down the memory lane of the rich history of the people of Akuapem. Your Royal Majesty, esteemed Mpakamfo of Akuapem, I'm fully aware that the true stars of today are our speakers and all of you who have taken the time to be with us here. I will therefore shift the spotlight to you as I look forward to a successful and inspiring event together. Mini bi okriese. Mi sente mi empoto ka akwa. Ani sa de se. Ani da hwan osi ade yokosi akufo. Ani kuya dodi. Madodi etemo nkuya. Yeri Infiano elofe nyo. Ete Akuapem ne mfiase ji Odwira. Ne mo preso. Ne mfiano elofe nwa nafo. No mo sese ekai. Ebo toku ne ho kai. Mo preso mo. Ohen foforo, asem foforo. Akite mo. Sise awohwe. Ete ade esrasra ene. Ne fe ho ke. Ene Odwira kura maase. Mekete se Akuapem nkodim ete ene njia ana Ghana pe ene njia Nifa momokre omuji akotin papa ene pe so tute se Odosu no Montebi ako ene oni twodwira Odosu anso aprede ohene mo Nifa hene modahwe omobiti Odosu a na mo ho omre omodahwe ne chube mre aprede na mo Nifa hene yo mochiso ne oni nchimo ene ni sakna mo bede mo mfom soso mo de mo akpeto se ene twodwira ne ne kai Odwira le a mo se e kai okre ama ne kai Nifa hene na mo no mude me na ne pe nkwen. I thank you very much. It's a money, sir. It's a money, sir. You can do better. Yeah, Oduma kuma chema say osimo ekudonto yeda ase. Yo, sabri yebeto adwumadi so. Sanse yera okoti ahene oto afom safro okwampa.
ɔne yɛn abɛkasa na baabi a yɛadu yi nana abobɔ nneɛma no bi so de nanso yɛsiesie ɔpanin bi a amane no sɛnea Akuapem amane no te na ɔne yɛn abɛkasa na wabɛka mu asɛm ɛde akyerɛ yɛn yɛtie abakwasɛm a ɛwɔ Odwira akyi na fi abakwasɛm so a ɛwɔ Akuapem akyi na Akuapem yɛwɔ amane na ɛsiane sɛ wose ahenepa nkasa nti ɛyɛ mpɛpii no yɛnta nkasa nyɛ dede wɔ abɔnten nanso obiara nim sɛ Akuapem yɛ Akuapem saa bere mu yɛmfa nsɛmbɔ ahyia Reverend Dr. Alfred Kwaten na abakwasɛm a ɛwɔ Odwira ho no ɔmmɛka kyerɛ bɔnsɛm. I am grateful to the Almighty God for his guidance and strength. I thank the Akuapem Odwira Osiadeyo Kwesi Kufu III and his council for this opportunity. Thank you, Nifa Ehunabobrim, Osiodumja Otutu Abebio. When I prepared for this lecture, I asked somebody to tell me how I should greet when I come here. I'm sure that it is Osiodumja Otutu Abebio, the fifth, who would mark this for me, whether I said it right or not. Osi minieni yaye. I told you Osiodumja will help me. He just did. Thank you very, very much. Well, before I go to the wall, I said something in the Okre language. They told me the meaning was good afternoon. And I'm sure it is true. Yes. Well, for the purpose of this lecture, I want to review something little about the Tripon language. The Tripon language. I am doing this deliberately because Nana Chair has said a lot about what I would say. So let me concentrate on this and I'll come back to the wall. There is a seeming position of Tripon meaning, which means to some people something else. But I dare say that the question of whether Tripon is a language or not must be approached carefully. The historical evidence suggests that Tripon was certainly understood by 19th century missionaries and linguists as a speech form or language tradition. However, the same evidence also shows that Tripon should not be reduced merely to a language in the narrow modern linguistic sense. Rather, Tripon appears to have functioned as an ethno-linguistic designation, referring at once to a people, a speech community, a Guan-related identity, and a historical cultural group spread across several settlements in Akuapem and beyond. Well, let me also say that in my research, I did not readily come across Okre language. Maybe in the early 19th century and the 18th century, the Okre was not really used, but the Tripon was very much used. That is why I want you to understand the word Tripon as a language or something else. It is very important to me, and I know that Nanache is also very, very important to Nanache. All right.
The earliest and clearest evidence comes from Reverend J.J. Crystallis, a grammar of Asante and Fanti language called Chi of 1875. In his introductory notes, Crystalla observed that 5 Tripon towns, Ebri, Odewu, Eukugwa, with Abonse, Edukrum, and Aprede, have retained their own language, besides speaking Akan. This statement is significant because, first, Crystalla explicitly states that the Tripon towns and their own language, meaning that in the 19th century, Tripon was not simply considered ordinary Akan or Chi. It was recognized as a distinct speech tradition existing alongside the Akan. Secondly, Crystalla's comment that these people also spoke Akan shows that Tripon communities were either bilingual or multilingual. They had retained their own speech while also participating in Akan speaking political and social life. This is important because it explains why Tripon could later be described in forms such as Tripon Chi. It was not necessarily pure Akan, but neither was it untouched by Akan influence. Crystalla's second statement strengthens this argument further. He wrote that the Guan language is still used in Enum, beyond the Volta, and to the northeast Akwemu. This dialect is not much different from that of Date and Tripon. Date is latte. Here, Crystalla places Tripon in relation to Guan. This suggests that Tripon was understood as closely related to the Guan language family, or at least to a Guan dialect. The mention of latte alongside Tripon is important because latte, like Tripon, appears in older sources of parts of a wider known Akan or Guan-related speech zone. Therefore, Tripon should not be treated simply as a subform of Chi. Rather, it may be better understood as a Guan-related speech tradition that became heavily influenced by Akan because of the political and cultural history of Akuapem. Well, the reports of David Asante on Salaga journey provide even more important evidence. Writing to Basel on 19 September 1878, David Asante identified people he met who spoke what he called the Tripon language, or a Tripon-like form of speech. He observed that in Kratchi, the people spoke a sort of tree like Tripon. He also mentioned places such as in Chumuru and in Kwakwakro as speaking a form of Tripon. Most importantly, he stated that at Salaga, the real Salagas were Tripon people who still spoke a kind of Tripon more than that of their neighbors to the south. This report is extremely valuable because it shows that Tripon was not confined only to the Akuapem range. David Asante's use of the term suggests a wider historical distribution of Tripon-related people or speech forms, stretching into areas such as Kratchi, Chumuru, and Salaga. His phrase Tripon Chi is also important. It suggests a contact language or mixed speech form, a Tripon base or identity expressed through Chi influence form. This reinforces the point that Tripon should not be rigidly interpreted as a single, isolated language with fixed boundaries. Instead, it should be understood historically as a speech tradition shaped by movement, settlement, trade, political contact, missionary encounter, and multilingual exchange. Well, from these sources, one may draw a balanced conclusion. Tripon can be described as a language in the sense that 19th century sources recognize it as a distinct speech form. Crystalla expressly says that Tripon towns had their own language, besides Akan. David Asante also speaks of Tripon speech and the Tripon tree. However, Tripon should not be interpreted only as a language. It should also be understood as a people, an identity, and a historical category. A more accurate interpretation is therefore that Tripon was
and ethno-linguistic identity associated with Guan-related people and speech forms, especially in the Akuapem, Enum, and some other areas. Well, the next time we meet, remind me that I will also talk about Chirpong and Okre Pongo. Enough of this academic work. I want us to move to how this war has influenced the Akuapem people. As this program is exclusively designed for the Nifa division, I will shed a little light on the reasons behind the Akuapem celebration of Odwira. Further, I will discuss Nifa division's contribution to the Akuapem wars overall, with particular emphasis on the Akatamanso war. This decisive confrontation at the Battle of Katamanso near Dodua on 7th August 1826 is a one to remember at all times, especially in 2026 that we are celebrating the bicentennial of the Odwira. This battle was fought between the Asante Army and the Allied forces of Akuapem. Enye Akuapem Fonkwana Eko Sa Osai. Akuapem Achem Fanti Enkrai Akwemu Krobofo Osudokufo Shaifo Afe Abrofo te se Danes, Dutch, and a British, and a Corsa or Queen. Well, the battle represents a pivotal moment in Gold Coast history and is widely regarded as an event that marked the decline of Asante military dominance over the southern states. Yabipese Mimayetia said, say, a briar Corsa Queen and Asa or Saino. Na Asante for edin tintiman ewo omanyimu pa. Na se woma ohomene so a na baby fo bia adwane na obia epe baby akọ. Enti san se oma ohomene so a na obia epe baby akọ nti. Nipa bi hwe se kwan be na ebefa so a ye bebre won ase. Ebio enye Akuapem nkwa ne ko sa osai. Jetum sa enye Akuapem nkwa ne ko sa osai. Well, if we talk about Akuapem people, who are the Akuapem people? Prior to 1730, we had some people on the Akuapem Ridge, but they have had a lot of issues, so they had to resort to the Ochihene Council to invite Ochihene to help them. Ochihene brought Safori to help them lead the war so they become independent. They did after the war with the Kwemu people. Now, the Akuapem in itself was formed in 1733. Safori consolidated loyalty through a ritual at Abotechi, which involved oath-taking. All the factions pledged allegiance and formed 5 divisions and integrated themselves into their camp military traditions, with Trepons, Guans, Kamines constituting the core component of the Akuapem as at that time. Well, records already show that the first Adaibutu festival was celebrated on September 26, 1826. And the first Odwira festival was celebrated from 16th to 20th October 1826. That is the main reason why we are celebrating our 200th Odwira this year. I want to reiterate that the Odwira is a yearly event, that we cannot say that at some point the Akuapem people did not celebrate Odwira. Say you can't say Odwira no edu baby ojaye and osan to aso a enye if you say afi da adeyo a ye edidwira Akuapem. Well,
The war in itself in 1826 did not come in a fluke. Eye bibi na koka bibi na bibi ye bibi. Enti mpani sa ukoto se nipa baanu kontoko a emisa se eden na esi na mbisa se na ano eden na esi. Before the 1826 war, there was a war in 1824 called the Nsamanko War. In fact, it was as a result of this Nsamanko War that we lived to see the 1826 war. In the Nsamanko War, Sir Charles McCarthy had marched in February 1824 to fight the Asantes. Upon seizing the large army, the Fanti and Wassa soldiers fled, leaving their arms behind, leaving unfortunate Sir Charles McCarthy and his men with the Dentra forces to fight the Ashanti and Anomansa alliance. Well, this Sir Charles McCarthy did not survive because the Ashanti army was more than the army he was coming with. So he was beheaded. He was beheaded. The Akatamanso in itself was fought for revenge. Now Santifono say, Ebra, wani Charles McCarthy kokun no, nipa binsu kobwai, na enkran for, achimfo ne Akuapem for ka ho. Enti esan se mo beboa won ti no, ni aye no, yenso yene mo bekom. Na ya hwe se mudi nkonim wo yenso ana mo ni nkonim wo yenso. Enti Nana Osei ya wakoto eye na dwen se oni nkranfo bekom, oni achimfo bekom, oni Akuapemfo nso ebekom. Nana onim se abrofo no nso afa ne ho adwen deda. Enti British for Danes for any Dutch for na onim se wonyom kubroni bi ye kunu no oye wan adwen se ene yenso yebedi anim na yahwe na Asantefo edi enkuku. Well, the Asantes were so formidable that they believed they could defeat their enemies, even though they are on their own territory. One day oba uswa osi obepo na wa bra usu. Enti baby a wo bia obetimi aba ho na wa bepo efise ye frɛ won kuma pemu a apem beba. Asantehene Osei set off from Kumasi with his army, which numbered about 40,000. The army marched through Achim and Akuapem towards Dodowa because they had received intelligence on where their enemies were and where they had gathered. Well, like every war king, the Asante's 40,000 men had 12,000 forming the center, 10,000 to the right wing, 8,000 to the left wing, 8,000 to the rear, 2,000 to the reserve of the king's bodyguard. The army of the coast was made up of, as I said, Akuapem, Achims, Osudoku, Krobos, Akwemus, Shai, Fanti, Dutch, Danes, and the British. The early morning of 7th August 1826 proved to be a critical period as warriors from both sides prepared for battle by performing various rituals. Sabri ni muno yen koku ewo bra yen nyankuma debi. Enti obi a oba okono ode na nyame bi ode nioma ogidi ene nioma obetimi di akokono na yeye na ekokono. Enya tio ne asekan ko na sabre no na ye de ko okum. Abrofo no de no kwasem ne se na wogidi se atio ne asekan ne beboa wo. Nanso yentimamfo de na ye gitum se yenro nso ebeboa yempa. Enti Asantefo ne ba no nso ode nro ebai, ode abosom bai, ode nioma ebai. Well, the conflict persisted and persisted and persisted until the Asantes were defeated on the 7th August 1826.
Sa 7th August 1826 yi eya Santifo ntam kese na woka ontimi nsori enya ho de biara da. Nipa bi kura ka se sa 7th August 1826 inti ena ahema no etwa dancing kran no ebisade bi si won kran ana ehu na eto wom na emu odin papa. Eye sabri mu ena senia maka ne da na mekoso aka ne se asantefo a na ose eye kuma pem beba no asantefo a na ose onimkum na onim adwane no sabri ni mu ena okono efono wom nti odwane akon. It was during the Akatamansu War that the Akuapem army captured the Asante war god and the stool regalia associated to the Odwira festival. I'm sure we heard already that the Odosu, the war deity, was captured by the Akuapem people during this war. And this gives the Akuapem people the right to celebrate the Odwira festival. Well, we are at Nifa, so I had a little from Nifa out of what the chairman said. The Nifa division, led by the Adukrom Akuapem people in 1826, also was part of this war. They contributed significantly to the Battle of Akatamanso. During this period, Nana Otutu Abebio II, also known as Ohene Koko, held the titles of the Dukrom Hine and Nifa Hine. So it's not surprising that we have Nana Otutu Abebio V, who is in seat here. In fact, Nana Otutu Abebio II was responsible for commanding the right wing during the conflict. At that time, the Nifa division was made up of Edukrom Ebru, Dewuwa Ukugwa, Prede, Abonse. Yeah, even though we have Asesiasu today, by that time it had not been a separate community. So they were part of the Abonse people that they went for war. So it's not like Asesiasu doesn't exist now. It does exist and still exists. But by that time, they were part of the Abonse people during the war. In those times, war was so important that it was tactical and required a good approach. Each of the towns joined in for the Akatamansu War, with the Dukrom being the head of all the towns and the Nifa divisions. There are two groups cannot be left out, the Apeja and Asonko. They also went along with their deities in this time of war. Because these two groups went together, they are war captains. Ochiame Kwame Ansa, Osafini Labi Bedietio, and Osafini Kwesi Odoi. Also, Asonko Edu, Asonko Obo Niayim, Osafini Ose, Osafini Labi Buakon, and Osafini Kwaudakon were together and they tactically supported this war. Nifa division also had some deities who helped them in the Akatamanso war. Let me mention a few. Otutu, Kwajabi, Akwesi Nyansiamwa, Mankosa, and Lampo were some of these deities they sent to the war. Maybe I might not mention their names well, forgive me. Well, as the chair said, the inhabitants of Aprede were very integral in this war. They were part of the Nifa division and they did their work as they're supposed to do. They are reported to have captured the Odosu and the umbrella from Ashanti at Akode. In the local dialect, this event is commemorated as Yache Asantefono Akonte. Well,
let me end with some of the things that we brought home. Nifa man acquired various items from the military. Let's state that in those times when you even acquire something from the war, it is a prerogative of the Akuapem to just put this in your hand with the help of his kronti. So the Obuaman umbrella, the Odosu, their Sonkodram, their Pejadram, some in the Ruta and some flags were acquired and given to the Nifa division for keeps. Indeed, the Nifa division really helped this war and Nana Adudankwa during the war. And it must always be mentioned that the Nifa division's bravery and the support of their deities helped us to defeat the Asante people at the Katamanso on 7th August, 1826. Thank you very much. Sembonisa. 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 Ajanom Akuapem wa mamre na Akuapem wa bakwasem. Manenye wonwa se osofo ena orika Akuapem amane ni Akuapem mamre ho asem. Yedamase. Isan se papa de brofo ni twi efraiti. Yes, every wo ho bebre na mum key points bi wo hono ma ye beka ho asem kakra bi oso okono na eye Asante ko a okon 1824 ana Asante jeri se eye Akuapemfo ne nkranfo ne nipa bi yetisa na bo afantefo ne won be kwinti wo be tori sa nipa ku yi so Anunti and Wofi Asante de soldier for 40,000. If you Asante, a fatim, ebedu, dodo wa cantamansu, say 1 year babacon. Na, one way a ding to know them say, who bet to be a dear sunkunim. Now so Akuapem any year allies to say in Cranfo, ne Fantefo, ne Crobofo, ne or Kahumina so. Ye boy a home Emma yedi Asante man sunkuna eno ne okuba ko a Asante madi nkugu a won were mfida na okan se aya Nifa ha yedi akoten pa wo sa okonimu na ose ye nenanom na won abenyiye ose won fa yiye kasema ose won abenyiye nti ye nenanom abosom a ewo Akuapem Nifa ha no na wotai Akuapem hini achi na wokuje niema bi a esombo ewo Asante mansem na saa niema no na amenne Akuapem timi twodwira na o kenkan abakwasem na obeka tiro saa niema no na eye denchirafo dia na Asante eje wo denchirafo nsem na ma won tumi se won twodwira na Akuapemfo so yenso ye jafi Asante fo nsem na amenne Akuapem etimi twodwira na Akuapem de yesa ahene nkasa na bota na yedede nti yenta nkan asem na nkasa di seye oman bi a nkasa biri wadi atuatua Ghana fo aso ama aya bibio ho na nso yede yese ahene nkasa ti yenta nya hantan pi na nso afide Akuapem ni se sanse wanya mfirisia mako ahead 200 abre odura banti afide obepeja onimu kakra na amangate na amangahu na wahu sampa Akuapem wo ho na Akuapem hene so wo ho eye Akuapem hene kwasi ekufu kotobirigane ananso we apem esubroni a oni hwere kura na nyana ho fa duru akra piao etimomo se manananom
na madaroma mejedi se nananom se ye kyerɛkyerɛ nipa pi yenim yamane Akuapem mprempren wo amanti dunson 17 principal towns of Akuapem ena ye wo nkuro ketwa mprempren dodo na nyinga beyo nso abeye babi ti se mangwase kuro enya kura bio adoso nya kura bio okura se nya kura bio amanforo nya kura bio ene mmea titi kuro ni ketwa no nyina renyin na besi na ko obi nim se kofodu adweso ye Akuapem obi nim se okura se kentenkiri esuo ya eho nyina ye Akuapem enti no yesre se moma yenkyere abakwasana panyin se wo yire fi ukro mu hini aben a o yira ogwaba ase yeda masnana nom baby a yadui isan se ye pese aman no ene abakwasam no ye nyina ye hunti nananom nam okwan sonkoso erebe ye oyikyere bi ede akyere ye na saa oyikyere yi University of Ghana for School of Performing Arts. One what is said medi ashe wonsa say one meye biribi na one fan kyerɛ Akuapem na Akuapem so ehu sɛdeɛ ɛte na nya tia me pe ne kyɛw mole me yakure ne na dawroma ɛyɛfo ani yi a emerante ɔmɔ mbɔ yi tempere no mole ane be kure na anya ne ani pion mo pre na ani pion mo pra ma fele mi esini mi otwa na GBC2 no ani wo mpra mo akwande tuto ma fe omo onyane omutweji omudwuma we enti brempre ya osade yo owo hai na me papa ene Master Nicholas Ekufu ewo Akuapem na bom se bare ne last tour o head answer na o de pension resettlement principle ha o so Akuapem hene ne wofa o ware wo Akuapem kuro bia so enti wudu Akuapem kuro bia so a Ekufu wo ho enti ohun se obi de Ekufu abonsen aprede latte eburi babia na Akuapem hene na yiti bacho School of Performing Arts my krado a prepare babia do no ye de bemamo na matu adwumadi ne so na mu wi a na afi yewura anana hwe okay and the box must go on. Okay Nifa we put down go back to okay we obedient pen and tofu abusia eti yewura me de nam san kamen kan so abakwa sam de sa nati wo se Akuapem hene Nana Kwesi Ekufu a odikan oware 62 na owo mma 125 na onene yerenom ne mma ene wo kwachichiri kura wo fe na sempa ne yi bonsa mo Akuapem hene na ya de pa eti sabri mo me fa sembo Asia School of Performing Arts University of Ghana ebibi kroma wabre a wore beye oyichire e de akire bonsam friends ya
Ophelia. The noise outside. It seems there's a lot happening in the town. Yes, Ophelia. A lot is happening because everyone is preparing for Odwira Festival. Grandma, I've told you my name is Tracy, not Ophelia. Grandma, what is Odwira? Ophelia. Okay, Tracy. Odwira is a very important festival of the people of Akuapem. The word Odwira means purification. It is a time in the life of our people where we thank the Almighty God and our ancestors for protecting us during the war. War? What war? Tell me more about it. On the 7th day of August, 1826, the Southern states stood against the Ashanti army. People gathered, drums sounded, oaths were taken. Amongst the formation of Akuapem, one state stood on the right, Nifa, led by Edukro, joined by Dewu, Abonse, Aprede, and Wukugwa. Ophelia. The army was commanded by Nana Otutu Abebio II, Ohenekoko. This is their story. Does not tilt. When the right wing holds, the center breathes. When the right wing remembers, the children inherit again. Brothers of the Bukro, Ebru, Dewu, Ekuba, Aprade, Abonse, hear me. Today the last call. The Ashantis pressed out. Our king cried for bread. The right wing of the Akuapem stands ready. We will not see a footnote in another story. And if I want to people and support everything. Nana, the good group stand as the head of Nifa man. We stand not to command the road. We stand to gather, guide, and answer. You brave men who knows heals back and patience courage. Who breaks strength, food, and the world stand information. Who brings men who do not run for the cloud. Aprede brings wonders and happiness. We carry death, but we also carry leaves, roots, and medicine for the wounded. And Abonse will bring supply, weapons, gunpowder, and days of treatment shall not be cut. And let it be known today, Nifa does not move as scattered villages. Nifa move as one right way. We will bring the Apeja heart. Our captains stand. Our deities are away. The drums answer. We will march with the Apeja drum. We will not let the Ashanti take our names. And if the right will bend, we shall straight it. If the fear comes, our formation will answer. Then let the Ashanti answer. Our spears are ready. Our oaths are iron. Then let the Ashanti not see just a crowd, but a formation. Let the Ashanti speak up a gathering on the evening. The enemy knows that the right way is away. A right way that stands alone is only a sign. A right way that listens to the whole army becomes strong. I will say a flower grow. I will say a flower grow. A flower grow. You know the flower. I will say a flower grow. I could say a flower blow, yeah, and a flower. I could say a flower blow. I could say a flower blow, yeah, and a flower. I could say a flower blow. I could say a flower blow, yeah, and a flower.
Otutu, one who watches the right. Kwajabi, the one who sharpens the eyes. Akwasinya Isiamua, the one who grants cunning. Bosumchi, the one who studies the hearts. Hear us. Walk with our people. Walk with our captains. Hear us. Walk with our people. Walk with our captains. Hear us. Walk with our people. Walk with our captains. Hear us. Walk with our people. Walk with our captains. Hear us. Walk with our people. Walk with our captains. Hear us. Walk with our people. Walk with our captains. Hear us. Walk with our people. Walk with our captains. Let the match begin. Apeja to the right. I'm ready. To the right line. Support and strike. I'm ready. You shall supply healers and be with the reserves. Supplies are behind the line. The supply will be behind the line.
is not palm wine. A careless hand can wound before the enemy moves. Elder, is Abonsi also going to the battlefield? Battlefield is not only where men die. Sometimes battlefield is where power is guarded, where weapons are supplied, where wounded men are returned to life. Some will fight and be speared. Some will also fight by making sure that the spear does not lack strength behind it. Oh! Oh! I need help! Oh! Water! The stress is not present. Let me alone. Let me here. Yeah. Do not break me. Lie down. Now, bring warm water, cloth, and the crushed cheese. Mother, I thought Akuapem came to fight. Yes. We fight. And we also heal. A soldier healed by medicine may rise again tomorrow. A wounded man neglected may become super. Remember that when you talk about war. Over there. Let it be said in the year of the young. Without supply, carriage goes nowhere. Without treatment, victory becomes full of grace. Eat before the road takes you. Breathe before the ground takes you. Hear before the battle takes you. Return with the gods and ancestors. Now, Mother, would the right will be saved? No place is safe in war, eh? And Akuapem wouldn't be appointed. But a way can be right. A way can be right. Do not run, eh? Where your elders keep, eh? Then after the war, do not run. Do not run. Stay there and do not leave your people, eh? it's fine.
And yes, I did it. The mighty protection from one front. Fly from up. The victims battlefield. Awakening courage. Every warrior. Silence. Silence. In their midst, thrown a towering figure. He laughed. A laughter that awakened fear in the heart of men. He stepped forward. So this is the famous Nifa Nation. Handful of hillmen and stop the mighty Asante Empire. Move aside. Surrender your roads. Surrender your gold. Bow before Asante man. And perhaps your children will live to see sunrise. The insult cuts through the ranks like a sharpened blade. Several warriors gripped their spears tighter. Some even took a step forward. Nana Otutu Abebio raised his hand and silence returned. Slowly he took a step towards the enemy until there was the few paces that separated them. His eyes never left the Asante commander. You speak of gold. We speak of honor. You speak of conquest. We speak of home. Gold can be invaded. Gold can be stolen. Land can be invaded. But the spirit of a free people can never be conquered. If it is blood you seek, then prepare your warriors. For today, Akuapem shall answer you. Bold words. Yet words cannot stop an empire. Do you know how many kingdoms have fallen before us? How many chiefs now kneel beneath the golden stool? By sunset, your people will join them. Look what? Do you see men trembling? No. You see fathers defending their children. Brothers defending their land. Warriors who have already accepted death. And men who do not fear death cannot be defeated. Hear the voice of Akuapem. We kneel only to the Almighty. We bow only to our ancestors. To Asante. Then let the vultures feast today. Your right wing will be the first to learn what Asante means. Let the right wing hear it and be glad and be honored. Nifa, if danger stares at Nifa, Nifa will look back without blinking. Warriors! Forward!
Do not call sacred things ordinary. Do not leave them without memory. Odosu has traveled through power, oath, and war. Victory does not run when the enemy runs. Victory must be guarded. It must be purified. It must be ordered. It must be made safe for the living. To look for weapons before every hour. It was taken from the field. It carries force. It carries danger. It carries. What is it? A deity captured in the war. In Abwanzi. It is known as Pabraya. Let no one treat it as a child's toy. Sacred objects captured in war must be handled by those who know their ways. Our elders have taught us that the Odosu was obtained for the Ashantis by Okomfo. And if Okomfo come from Ewukugwa of the Nifa division, then today the road has changed. What went into Ashanti power has returned into Nifa custody. Will be kept under custody. Each story will be carefully told. Yes. There are wounds in the flesh. There are wounds in country. There are objects that must be guarded. There are names that must be spoken with care.
Today, I have seen Nifa with both hands. One hand held spear. One hand held medicine. One hand seized regalia. One hand captured gathered powder. One hand gathered sacred objects. This is how a division must serve its states. Thank you. Let it be entered into memory that a bookworm led the right wing. Apeta and Asonko stood. Aprede seized Orosu and Obama and Atakode and treated the wounded. Abonsi supplied powder and weapons, treated the wounded men, and kept Kabnaya. The towns of Nifaman carried the battle together. Thus, the flesh remained. For this war, these items will not be left to wander. They shall be kept by Nifaman. They shall be kept by Nifaman. Yes. Today, they shall be kept by Nifaman. Yes. They shall be kept by Nifaman. Let the children ask why an umbrella can carry history. Let them ask why the drum can remember the dead. Let them ask why a flag can speak even when the wind is over. And let the elders answer with truth. That on the day of danger, the right wing of Akuapem stood. Tracy, are you awake? Grandma, Yes? I saw it all. Like a dream. I saw every... Tracy, listen. No, Grandma. My name is Ophebia, a proud daughter of the Nifa division of Akuapem, a daughter of brave men who will never bow down. Before the
allied forces and the Axis powers. Again, 1939, 45. There has been an allied forces in the Akuapem in 1826. Most of the Akuapem were here. So in honor of the allied forces, a person Nananum Ekranko, Ose Gamashi Asi Rikete, Aname, Ose Dania, Anoba, Ablukumani, Akuma, Keplemani, Logolo, also in down, I don't want to blue. More happy than myself. And then really more, and the guy like was singing. And another man, if he Akuapem, Ose, Ama Sasa to get what he did, the Baba would not want to go. Akuapem, Adama, one was so happy that Kabonam, one was what to do, one for whom you fall. And then Akuapem for her, and I must say, and my papa. And then as you take on another, Daniel Provoco, so we have the man who be here. Who is that? What to fight and answer what to do that one in this animal. And a very fancy possible for fancy. I don't know one of the man or so that we do not come out of the young way you come out, you will never be alone. Who's up and not the crime, and part of the other ground is the most of her and our seat and my papa. Now, who's that? What's that? Akuapem and the DB. The Nifa win. Yano, who may have thought to know what is a crime. Now, I bring out confirmation. Any Akuapem Echo Asantiman said, "What Pogua, Sabi Pamai, now what is the Mako Apono? Apomo, Emma won, Asapo, I have 300. Now, no will be a year and noon. It's one of the old person, Master B, and all for waiting to know. I do me a noon. Now, Okomanachi war commissioner, what about one? Or no, Anna, what the year? I need Asantiman na efa Ghana nyinaa. Eti adɔtefo anamufo ko a wɔn go design na benkum afa benkum na nifa afa nifa na de kyerɛwfo agyintiri na beebi na ɔman yɛn a na ɔhyɛ beebi deɛ ɔbɔ no so onye odi ani sɛ wɔahyia o deɛ odi ani sɛ wɔahyia o na deɛ odi firi no si mo sɛ na n'akɔsia ɔpampa kɔn no wɔ ha akɛbɛn bɛ nyi sɛ ɔpɔ kpa sɛ kɔsɔn sɛ ɛdo kyerɛ firi and the man can put a forward on the protest. Will get down from that whether they are put up with people in the set. Yapana can tell for us what to do. Anything, Sanya, ever I know. Now, what's that? Santia? That's Santia. Then you got plenty. And you got plenty. Santi and you got my Agasantu ahead. Eti Osa Joyo, Nifa, Povanoti, Nadao Menti, and then Asante. It is Asante, what's your artist? Now, what people and you got me. Yes. Maybe I will be yelling 70. Now, you're right. The big Mokapra. Meta Yura, na Mufahene, and then later what happened. Now, police said, you PTB will not have December. Not on the eye, not to pass. Now, 7:20 as there's a lot for a year, or so what year. Now, the official for a year, I saw a bed. And the birthday of your opinion, now, other two. And in the na bema fine na oso tuya amuna kobiri oso tuya osu abebio otoso na eya coincidence ke say obi apene mprepre eya obi apene kwasi afofo otoso ebisa ene otiekwa so na wa ma de chance na obi apene ni fine ya odi
Oyirifi ampasa chidadi omo nkashiri. O chinsa ne chira sana kanu meko. Open Pongasi, Siadio, Messi, Elkufu, Autosu, the Pizza, Osani, Boafansa, Grapping Pointy, my Usimpatia, Grapping Jassy Hene, Owa Pong, Abram Prama, Odicam. Nifa himia ene edukro himia nana kwame nyinaku ebiru hene otoafo safro okwampa aprede hene a enne abakosem ada aprede ahoden ni tumi bia di wa ha nana abose hene nso wa ha na ofori kantanka na odena ho asare acha hene da wo hene ekwabe mahemfo ene nifa ahemfo ahemafo ene won a waka ho nyina proma okwabe magna ahia mu wa ha enye adukro mu ko okwabe manyina ene nifa man yeda masibebri said ne maba na me de yie say enne yahu say okrapeman enye mpapamu okrapeman enye nchichemu na mmom nkabom ana ye ne nano de chichire okrapeman to ho a enne minu mienu yenso yere twaso sabri oyechira ye Sabri oyechira yehwe yi no kware akanya ye nkwan bi so yedi kunem de nanso anye bia ye ne nano no ebi tutoy enunti sabri mesre ye nyina mpagya ye mu na ye observe a minute of silence ema ye ne nano a water Pamcho, on my entrance. May their soul rest in perfect peace. One cry in the year. One cry in the year. Yebeda nana ase. Eye obrimpon kese osia de yo kwasi akufu a otoso miensa. No kware ni ye nyina yenim. Se nana furu abangwa yi. Okwabimam asakra bebre. Na me de mirihu se eye nkabom na aba okwabimam. Nkabom ba na asumdwe so reba. Na nipa nso nya ahoto na afe ede insakrai ene nkosoba enuti yebeda omahina se bebre na ne amehu ni se ope ayonkufa eso ebinu fa no ade foforo omahine nyame hira bebre medi minim se akoma pam
ɛna ade yɛ w'adwuma sɛbe wamma amɛfom wamma amɛpɛ biribi biara na mmom ɛyɛ okurapeman nkɔso enti ɛna wobaeɛ ɛno nti ɔmahene yɛme nhyira wo ɛne w'ani suade hu a woahu sɛ ɛwɔ sɛ yɛhyɛ saa afa yi mede da biara meka se ɛyɛ wo dae so ɛna nnɛ yɛahyia mu wɔ ha yi nyame nkɔ so ara na ɔmma w'ahoɔden ɔmma wo nyansa ɔmma wo nyinkyɛ ɛne abodwokyɛre na fa di yɛ kan ɛwɔ okurapeman mu nea mesan da wo ase bio ɛne nananom ɛyɛ apakamfo ɛne nifaman ahemfo ɛne wɔn a wɔka ho nyinaa nokware ni sɛ daeso yi bae ɛna yɛnso ɛna yɛka sɛ wɔ sɛbe yɛnni adagyew ɛno nti nea wanya nade ɔnyɛ a ka menye nni sɛ saa ɔyɛ kyerɛ yi kɛnɛ yɛbɛyɛ yɛwɔ asukuufo wɔ ha wɔn asuade bebree wɔ mu ɛna yɛn mu binom nso wɔ ha a na sɛbe yɛnnim nea wɔfrɛ no akatama nsupo no nanso ɛnɛ me no mmienu yɛahu na yɛate na yɛafa aba bi wɔ mu ɛno nti yɛbɛda mu nyinaa ase na yɛreremfi School of Performing Arts abibigroma group a mobaeɛ a mobɛyɛ ɔyɛ kyerɛkyerɛ yɛn nokware sɛnea motie nsɛm no ɛne sɛnea moyɛ fae no asɛnea ɔko no sii no na mowɔ hɔ nyame nhyira mo bebree maadagyew ɛne sɛnea moyɛɛ no ahoɔden a moahwere biara nyame nhyɛ mo nan mu na wei yɛ ayɔnkofa pa a abɛda mo ne akuapem ntam na yɛhyɛ mo bɔ gyina ne akuapem nan mu rehyɛ mo bɔ sɛ yɛrenyae saa ayɔnkofa yi da mpo saa adwumadi nyinaa ɛba awie a yɛda obi biara a ɔwɔ ha se nso nokware yɛhwɛ dan mu ha na ayɛ fɛ yie papaapa ne titiriw no kɔmitiifo a yɛde saa adwumadi hyɛ wɔn nsa wɔn ayɛ adwuma no fɛfɛɛfɛ ɛwom sɛ ahyɛ ase no yɛnya ɔhaw kakra ne ade nanso dwumadi biara ayɛ ana nneɛma kakra ɛkyɛ sisi a sɛbe ɛyɛ nanso ne nyinaa akyi no yɛhwɛ ma biribiara ɛtɔ yie ɛno nti no committee a mohwɛ a mosiesie saa dwumadi totoe no nyame nhyira mo na ɔnyɛ mo kɛse nea mebɛka ne se yɛn nyinaa di ho adanse okuapema nyinaa na ahyia mu ha ɛsɛ yɛwura ɔse adeɛ yɔ a ɔyɛ okuapehene no ɔwɔ ha na mɛsrɛ akuapem yɛn nyinara yɛyɛ nipa koro yɛn nyinaa yɛatena ase akyɛ from 1733 wohwɛ 2033 a na okuapema anya 300 years yɛne nanom a wɔhyɛ ase no ɛm sɛ wɔbɔ wɔn homɔden papaapa na okuapema mu dwo kankura no wɔsese okuapeni bɛyɛ awa ɔpa ɔtwɛw ansa na wayɛ awo nanso ɛnnɛ yɛwu ne sa mɛsrɛ nifa benkum kronti jase adɔnten momma yɛn nyinara ɛmfa koro yɛ ɛnta ɔmahene akyi yɛyɛ dɛn yɛkɔ soro ba fam ɔno ara ne yɛhene sɛ wompo ɔno ne ɔmahene ɛno nti no yɛn nyinara yɛntae ɔmahene akyi wahu sɛ wɔhwɛ na wontimi a na do ho abɛdɔn kuu no wahu na mɛsrɛ anim nkyina ati kɔ wisa ohoi enye sɛ bitafrakyɛ yɛbɛhu nipa no yɛbɛkatre yɛnim si yɛdɔ no akomapam ne ade nanso akyi no ne yɛtwitwa ne nantin mesrɛ mo woanya asomdwei woanya koroyɛ saa nneɛma nyinaa si ahwɛ yi a ɛde basabasa de oyene na ɛba mɛsrɛ mo aboa no ɔde ahometew na ɛka wo menka sɛ biribi bɛsi na mmom yɛn a sɛbe yɛayɛ asobra kyerɛ mmofra a yɛba yɛmfa obu ma yɛn mpanyimfo obu a mpanyimfo de bɛtoo hɔ yɛsɛ yɛsɛe no ɛnam sikani bere ɛne wiase ahodi nti na yɛyɛ nneɛma a ɛnsɛm fata nea yɛnhui na yɛka ne yɛnsɛ sɛ yɛyɛ ne yɛyɛ ɛn yɛba openly ɛbɛ yaw mpanin ɛbɛ kansɛm a mpanin kan ntwa to so wɔ enye onyankopɔn a mmɔ yɛn saa yɛn nyinaa yɛnim onyankopɔn yɛn nyinaa rafi awurade nsa no na mɛsrɛ si yɛmfa nidi
ama yɛn mpanyinfo a Bible no na ɛka o se abofra wɔmfa nidi ama agya ɛne ɛna no esubɔnten ho kwakwa labi na ɔyɛ dɛn ɔsosɔ n'ani yɛn nyinara yɛnim twerɛsɛm no mu sɛ nipa bi kodi onyankopɔn ɔsɔfo bi ho fɛw onipa nyankopɔn ayi no na mpataku ne sisiri bɛyɛ dɛn bɛtete wɔn abusuafo akandifo ɛyɛ nipa a onyankopɔn apa wɔm sɛ mu nim ɛna meka kyerɛ mo enti sɛ ɔhu sɛ o wede ho dabɛ no bae abofra ketekete sɛ ne sɛ ne sɛ ɛyɛ onyankopɔn ɛna wapa no yɛhwɛ David ne Goliath a nanka David nsɛm fata so gyina Goliath anim nanso onyankopɔn ma David tumi ma odi Goliath so ɛno nti moma yɛnhwɛ yie na yɛn nyinara yɛmfa koroyɛ ɛnta yɛma hene akyi megye me de yie sɛ si ɛyɛ saa ne ati biara Akuapem bɛpagyaw na mo sɛ sakasakayɛ basabasayɛ ne ade kɔ so a obi bakora no ɔde mpuntunwuma ba o sɛ ho Akuapem mu nyo ɛno nti mede kɔ asantima mu Akuapem mu nyo mede kɔ broma mu yɛkɔ yɛ anaase yɛ bae ɛnɛ yɛn nyinara te nea yɛne nanom yɛe ɛyɛ koroyɛ ɛyɛ Akuapem ɛyɛ adangbe ɛyɛ nkran ɛyɛ aborɔfo yɛn nyina hu obroni fita a opie mu no ɛyɛ fɛ kɛkɛ nipa yɛn nyinaa yɛ baako ɛyɛ sɛ apem Akuapem yɛ aku ne abom ayɛ nipa baako yɛrekɔ 300 years mɛsrɛ mo sɛ mommyɛmfa asomdwe ntina biribi wɔ hɔ na sɛ wonte ase a fa obu ma opanyi kɔ ne nan so kɔbisa no saa deɛ de ne ɛkɔ no mente ase monkyerɛkyerɛ mu kakra ma yɛn ɛno na asomdwe bɛba na ma wobɛhwɛ na kuru bi kyɛ nipa bi abɔkyɛnku ne ɛnim na wɔde wura nipa adwene mu ne ɛnim na wɔka ɛkyerɛ sɛ ɛsɛ ade ɛnɛ mommyɛmfa koroyɛ ɔdɔ na asomdwe ntina Akuapem mu ade baako a meka atwa to ne sɛ yɛn nyinaa yɛhu ntɔkwa no sɛnea ɛkɔ bae ɛyɛ akukuduru yɛn nyinaa wɔ sɛ yɛnya akukuduru na yɛsɔ Akuapem mu edu baabi na sɛ yɛfrɛ nipa bi sɛ ɔmmɛdi dwuma bi a sɛbe na sɛ na yɛsuro sɛbe na sɛ na yɛpopo anaasɛ yɛmpɛ sɛ yɛbɛkɔ nkan mɛsrɛ mo mom yɛnya akukuduru na yɛmfa mmoa yɛn mpanyimfo na si nti ni America ni se yɛhwɛ sɛ ne asantefo to hyɛ yɛn so hwɛ baabi a wofi wo yɛ akukudurufo edu baabi a na sɛ be ahensɛm ufuro bi yɛhyɛ obi nso wofrɛ no o begye na yɛ saa di wode kogya wo mahene koraa yɛnkɔ ha menkɔ me na mentu kwantintin menkɔ ɛnyɛ yɛsi yɛbɛyɛ adwuma no a mom yɛnsom na yɛmfa ne di ɛma yɛn mpanimfo da bia meka se ahemfo kyinyina ebi didi bi akyi ɛno nti ɔmahene kasa a apakamfo yɛbɛsɔre apakamfo so kasa a kura ahemfo a wɔse yɛsɔre nanso bɛhwɛ no bibi ba na yɛfrɛ wei a wei afa ha yɛfrɛ wei a wei afa ha asantefo a yɛka wɔn asɛm yi ɛnyɛ sɛbe wɔsɔre na wonya saa gyinabea ɛnɛ wogyina sɛbe yɛn agya otumfoɔ kasa a na wiase nyinaa yɛ din ɛyɛ nkakra ntiase ne koroyɛ ne ɔdɔ yɛnso yɛbɛtumi adu hɔ ɛno nti no mesrɛ mo na ntintwitwa nipa ho nsɛm ka nneɛma a wohu yɛ a woka mugu akonnwa ho fi no mesrɛ mo momma yɛnyae ɛno na ame atɔ ape no nso nka ɔhwɛ a ka Akuapem mu ka ahensɛm no aha na ɛfi abusuafo na America ne se momma yɛmfa obu nso ma yɛ amane ɛne yɛ amammerɛ edu baabi a na asɛ sɛbe amane ne amammerɛ no rerigya ato nkyɛn na yɛsɛ o kristosum bɛto amane yɛn nyinaa yɛ kristofo yɛn mu binom yɛ asafo mpanimfo nanso yɛbu amane efisɛ teteete no onyankopɔn yɛ ahyɛnsode ma ahemfo ɛno nti no ɛyɛ na nipa ka sɛ o na wei na o sɛ ɔyɛ kristoni sɛ ɔyɛ ɔhene yɛhwɛ Saul a wɔsrɛ ɛna onyankopɔn maa ho kwan sɛ wɔnkyerɛ no yɛhwɛ Solomon ɛne David nom
yɛhwɛ ɔhene Hezekia no ma wɔn nyinara yɛ ahemfo ɛno nti twɛka biara ani sɛbe ahemfo ɛne akristofo yɛn nyinaa yɛ baako ɛno nti no mommy nyinaa mmoa woyɛ kristoni a brahimfi edu dapa edu akudan edu akwasidae a bra ne yɛn nyinaa yɛnsom na yɛnwene ɔman ne ho ne America bi oni se yɛtetete nsɛm bi ɛno de mayi nkurɔfo bi ano ɛwɔ social media na mesrɛ mo mara ɛsiane sɛ okuapema yɛpɛ koro yɛ ne kanko nti ɛna mesrɛ si traditional council ɛyɛ sɛbe young 5 divisions no ne yɛ ahemfo yɛwɔ members a yɛkɔ traditional council ɛhɔ ne yɛtake decision na yɛ implement na ɛbɛyɛ mmara na sɛ yɛkɔsusu biribi ho na ɛba na sɛ bi yɛnyina yɛ na nipa bi abɔkyɛnku ntɔkwa na wɔde reba mpene nyɛ sɛ meka sɛ mekɔ ayi akɔde hɔ ɛ na yɛbɔdin wɔbɔboro me wɔ hɔ sɛ mebɛgye wɔn asase wɔn ate sɛ wɔsi ayi yɛgyigye nsase nti no wɔbɛboro me wɔ akɔde hɔ na yɛ ase fem abusuafo ɛnyɛ nokware da sɛbe mi wɔ ha yi ɛwɔ sɛ mi hu mi mpɛsua so efisɛ obi bi sɛ mi sɛ nana na wo mpɛsua koraa na ɛwɔ he a ɛhe na wo hyew da mi sɛ mi yɛ nifa hene afei na mi hu baabi a me hyew da na afei mi kɔbɔ aprɛdi kuro din na afei mi kɔbɔ abiriw kuro din wo sɛ adu kuro mo hyew wɔ he saa na mi yɛ nifa hene so obetumi abisa mi nifa man wo hyew wɔ he ɛnu ti sɛ okuapɛ man ɛhyɛ okuapɛ hene nsa na ɔsɛ o mepɛ sɛ meba me hyew so na mi behu nkura a me ne ayi kurɔbɔfo bɔ ahyew me ne dwabenfo bɔ ahyew anaasɛ me ne nkranfo bɔ hyew a ɛno nkyerɛ sɛ ɔma hene sɛ ɔrebɛgye nsase na yɛ students ɛyɛ yaw papa na wɔnam social media yɛmpene students ɔho na kyerɛ sɛ mo create tension bi ato okuapema mu na basabasa asi na me de minim sɛ onyame nti basabasa de sakasakayɛ no ɛnsi bio wɔ okuapema mu ni America ni si ɔma hene rebɛsra yɛn ɛyɛ nifaman benada ɔreba kɔ amante ɔbɛhwɛ hyew ne so aprɛ de akuro baako no yɛ ne kurɔbɔfo no na ɛbɔ hyew anɔpa nɔnkron yɛ nyinara yɛkɔhyia ɔma hene wɔ kɔ amante ne wuku da so ɔreba adukurom asaman yɛrekɔhyia no wɔ hɔ na ne yɛda so nso yakɔ abiriw nyina dɛ mesrɛ mo moma yɛ nyinaa mfa yɛn ho gyim ɛyɛ fɛ kɛkɛ nea yɛ ana ahemfo ni bi hoahoa wɔn ahemfo no ɛyɛ ana yɛ fɛ wɔn mu miɛnsua bi ne ɛnyɛ ne saa ne ahoran yɛn ɛyɛ ahemfo na wɔn nso wɔnya ahoɔden ɛne ɔpɛnya bi ɛmfa ne yɛnim na wɔn pere nneɛma mmra na mmom wɔkɔpere ade no wotwe ne na wɔsɔ ne nan baako otu baako wɔsom otu baako yɛ ne sɛ a na sɛbi ubu na bam obi a sɛbi ɛbɛboro no so no wanhwɛ yie kura sɛbi o na osia ne munye mu adeɛ me kɔmi baabi abusuafo ɛnyɛ saa na ne yɛhu yi tuo na wɔtoe no wɔkuti a atamfo ɛnu nti no nka yɛme no mienu a dɛn ne yɛbɛyɛ yɛbɛtutu tuo na bɔ yɛn ho sɛ akuapemfo anaasɛ sɛ ɔkrefo yɛbɔ yɛn ho ban ɛnu nti mɛsrɛ momma tuo ntwere ne ɛtwere ne yɛmfa asomdwe koroyɛ ɛne kankɔ nta yɛma hene akyi medamase yamehyira abusua yɛdamase nana anase ehua bobirim osodum ja otutu ababio otoso enum oye akuapem Nifa hene one edi nkumu yi atituru pi wo ha na mede din a mensaka no mede won bekre enya in any order enti mesre na mafiase wo soro se na be ya menya fumoso because list no what run send ya nipa ne bai iti enye in any order to misrom yo prebre yera and then inti enyina tele nanso eye okuapehene
Obrempon Kasi, Usadia yo Kwesi Ekufu, or to Swabi on the President, Akuapem Traditional Council, the Akuapem and now in Samoha, and then I say Manakwaba. Afei, Osahene Boafo Ansan, out of Swabi Akuapem Contingent and Senior Divisional Chief of Akuapem Traditional Area. Afei, Oya man Osim Kwati out of Swabi, Akuapem Jasine, the Amano Krumohene. Yera Osodu Muda, and Naxlem down. Afei, Owa Bempon, Awo Abena Krama, Akuapem Nifa Himia, ne Edukum Himia, a Wosu in Temoha. Nana AEC Kumi Amoakon Autoswabi Abuasahini of a propon Akuapem, Nana in Temoha. Nana Doctor Kwesi Osel Ukuapehine Sompahine, and also in Temoha. Nana Sexy Ayakwa out of Swabi Okumai Aguna Adumakuhine. Nana Safori Abonia Sanahine, and also in Temoha. Afei Nana Kwame Don Kwaki Siadu, Akuapem Akrahine, Nana Oha, Nana Dasi. Nana JB Enti Asuna Achampum Hine. Jetsion, okay, you will ask. Nana Esiama Bequin Akuapem Pempum Hine, ne Akuapem define a bill for Hine. Nana Efia Unyani, Efia Akuapem Mrato Himiani, Akuga Akwemia. Honorable Daniel Nana Ado Kenneth, Member of Parliament for Okri constituency. Candid Kapi, Kavra, in my name, Fatemi, District Coordinating Director, Okri District. Okay. Madam Comfort Mante, Deputy Director, Okri. Madam Victoria, Dati Espa, and also Central Administration Okri. Honorable Daniel Yim Edu, a great coordinator. Martin Odwira, a district culture officer, Honorable Abi Maria, former information minister, Republic of Liberia, also in Temoha. Afei Nana Kwame Hinaku, out of Swabi, Nifa, Nana Kwame Hinaku. Out of so a Akuapem representing a Drew Hine, Nana Nana Asari, Achahine, out of Swabi, Akuapem del Hine. Nana Safro or Quampa, Nana or Kotia Hine, or Triumph Safro or Quampa, Nana Ofori Cantan got of Swabi, a Kuapma singing. Nana Opoposiopu Akon Tete Brimpon Autoso Ebisa, and Akuapem Different Osmania, and a deep room, Mangrano. Nana Uchiri Hinaku, all the kind of bread, Akwemuni. Nana Asamoah Diodu, all the kind of Buba to Fuhine. Nana Buduketepu, a brew Marine. Nana Ohine Asante, a brew Abakumahine. Nana Edu Bonsra out of Swabi, Chidom Hine. Ewo. Okay, you need but Mofata, Mr. Bonsing, Yabe. Nana Okanta Ofori, Aya Chamihine were brew. Nana Kusi Ado, Aya Suna Hine, Ewo Association. Nana Kweku Buahine, and so Aye, Adishine were brew. Nana Odro. Nana Odro, and so okay. Techere Odipro, Nana Yao, Menya, Okuma Hine, Akwemu, Yasihine. Okay. Nana Akumia, Ewia Mante, and so Ewoha, Bemohine, Edu Granting, Ewe Akuapem.
Aprede mrantehene Nana Kojo Jakete Nana Ewuku Bram Nana Ewuku Bram Akuapem Odwira hene osanso ye Akuapem Nifa Akuapem hene Nana Ohana na ye obi a so ate papa Nana Ofosu ye boa enso ye Dawutu hene Nana Asamoa Wadu Tufu hene ewo Aprede Nana Ampem Dako Labi Akuapem Nifa Pempem hene ni Edukru Mayre hene Nana Ama Abuajewa Edru himia Nana Abena Kunyo Abonse himia Nana Abena okay Nana Abrakwa Kumia Autoso Anai Akuapem do himia Nana Ama Oparibia enso Osumanya Asumanya Jas himia Nana Omai Aprede Ankobia himia Nana Ekusika enso Ankobia wasisi so Nana Oforiwa Menku Ahina Sehima wasisi so Nana Ochre Isibia NFA Nana Ama Adubioto so Ebi enso ewo asisi so Temusia eyinomune Nana noma abeka insa mmemo ensem ma onyina bio se ya mobidia na enye obuayo ebia na list no emidui na sara bi di kaka enso enye in any order say bia oyina odika na say oyina odi echiri mesremo yo bato se enye tichewire na mu eye biru inyire de odukru na me da ase we ebusati ya batu aso enche na yedijumedi no ereko na wi na aboafo so a wobo a enedumedi no honorable MP honorable DC NFA Educraft Mr. Du Richness Hotel and ahemfo a ne ahemi a ewo Akuapem Nifa nyina so eso yase ema yedijumedi enso edi baby a yadu no am say me di obi a kire gisa me otiam na manfa me ho akire me bato midin edi kwaku kwabi me ye mfie okugu Akuapem me ye former assemblyman na midin adodo na anim kwaku dawuru many morning show host to me multimedia movement TV entina no me ye na no tia me unofficial tia me me say that mass papa tinjawa bre na committee members no so for one bet we are yebeko chairman Nana no madaro ma asoro ne yaye wi enyam na me closing prayer tentente e be sa me ho be ye ni ti madaro ma mesra mara education director ma ha mesra ye won sem ma no no achi heads of institutions ni na wa ha nana madaro ma yi na ye ni se wo be ye dwumadi ati se na open sponsorship a unya bi anu achi open committee se obi meginem na omo a na chechere dwumadi a wo ye na na yenya nkrofo ne se enti committee members si e be hwe na ya na o ase bi ne kan nana krobi asante jeke mesi ya bu ne din da na se chairman ono fie ye Aprede ono ne chidom hene my Aprede hene nana ayisi akọ otoso ebie secretary nana ayisi akọ be do was papa du krom hene na bontin don hene ene nana afia owo enyane ono so be da na se na fe nana asia ma ba kwen meje di se ding no ne ya bobo ne de ye nhye da ntim bio se ne be ya bre nkona nkotia Reverend Dr. Alfred Kwate ono so ya tene din de da nana kwadwo ope ya tene din nana ofosu ya bo ono so ya tene din adukrom twafo hene ene mpanyini nana lati atakra ne mpanyini a wonyina wotena mu na woboya na ade nyina tumi konkan de maye ene ya kan ye ade enche ne ka se akre ne asesu ya busubi akoto anegbo kokroko wa more the planning committee more no more than the pay and then papa Yankopon Israel uko jama Germany nana Akuapem Germany for worker thank you danke yeah thank you danke just go and cook nti danke to all of you eda mo nyina ase yamensha ba sabri nana drama ya hwe ho ha no Aprede Asukwafo okodi 1 month for University of Ghana na what the coach send a 1 week now watch back 1 day oh fine and the Maya day was a woody dark repair one cry it's a one crying it was a 3 days and I was a 3 days yeah obi kon cry na what you go Tema station what's a middle go Messi the Tema station that was it nana
ɛno akyi mesrɛ mo obi ne sika bɔtɔ ne wɔka ne pɔɔso no ayi atɔ na sɛnea wiase ayɛ den yi wode yi sika no bi na fa nkae ne brɛ yɛn na yɛmfa ne wurade ma no obi ne pɔɔso sika bɔtɔ ayi atɔ nti mesrɛ mo ara onye sika no bi na ɔmfa ne aka no mmra na yɛmfa ne wurade ma no ɛnyɛ saa obi bɛnante wakɔ fie ɛda mo ase me so medin de kwaa medaako Victor Listower nana na me wɔ Command Radio madam Roma mohwɛ ne nsa mmra bio maba ani JFM tesi a TV station foforɔ aba mohwɛ yɛ stream bibia live ɛno deɛ JLM media ɛwɔ abiriw na na kwa me hina ku asase so ɔkyerɛ yɛbɛdi dwuma moto nsa frɛ dwuma di bia ase yɛbɛba ɛbɛboa ma ahenni apagya ɛsoro ahenni ɛsoro ahensɛm na ɛsoro abosonsɛm ɛnyɛ baako Jesus Christo na asɛndua na pampam na wɔatwerɛ hɔ this is the king of the Jews. This is the king of the Jews. Into Akuapem for ya yene Obrenpon kase ya yene Nifa yene ya yene brother yene na yemfo a ayema for ha madam asekurot na me sha. All right. Baby a yɛde dwumadi no ɛhyɛ nana Safro Okwampansa sɛ ɔhwɛ dwumadi no man yɛrekɔ na wi ti yɛbɛto nsa frɛ nana Safro Okwampa na afei sɛnea dwumadi no akɔ no ne remarks ɛtwa to no ɔde aba afei yɛwie a na yɛatoa so batɔ mmea bɔ yɛn nsɛm hyia nana Safro Okwampa. Hello? Hello? Yura, I'm saying, Obia, son, I'm a chief. I come to say, we can't walk away. You have a American crack. Now, be a singer. I'm saying, Obika history be about Onena Kwasi Akufu. About Akuapem towns in Onyan Sanctuary, including in Aso. Now, opposite Senia, a mamrenity. Inti Yankan says, I'm more ever wow. Me say make campaign before Akrofi Crystalla Institute. You don't want to see papa. I want to extend our deepest gratitude to you because we are suffer, we are suffer, we are nyamie juma. Na on abwa ewo sebeya will be able to realize our great leaders' vision. And he said, "You my dear, once papa at the bois." Anka Obeka say, "I sorry ni aye." Na we be gunsa waka odosu ho asem waka kwan efa so ekwa akon with your deities, but onwa boa. Me gye say we be boa all the divisions are aka. E dan wasi papa. Bible say me can't so funty my scriptures na ira kakra. Proverbs 29:18. Where there's no vision, the people perish.
I'm say parish no e brofo. Na de no free Hebrew kasa mu no per on kasa na che say nipa no e pansam we fa ha na we afa ha na we afa ha that is say there is no direction. Eti the ye kan say ye wura ye do ase say wo great vision na we my direction. Eti yen a yeso ye di wachi no ese say ye boa enam say ade a ye hwe na sisi ai e kire say leader no ka say muntwen a na wona twen o ka say move na wona move o ka say munyi odosu no na wona gi enti de mesre ni say moma yensua bribi emfiri de ye nananom ye a ene ye gina ha ye di ehun anigye yi megidi say okon na odi nkuguru a enkyere say there's no future. Ye nyina agi tum say Asantefo di nkuguo in 1826. But are we saying say and ekura o kan say Asantefo di nkuguo a bebre will doubt it. And nam say omo reorganize won ho ama onganya great leader. We also have a great leader in you. Enti yensua say ye be kan ho abom. We kakasa we kasa no kra de enye de. We num omo eti say, we mu ti say. Ye de sa akọ okon a ye ni nkugu ye ni nkunim da. Ye be di nkugu. Enti ye nananom adi nkunim amayen. Na 200 years ye wura se yen celebrate na yensua biribi emfrim. Yensua kroye. Yensua resilience. Yensua say nipa hwe ase a nye na wie no utumi sore na waye noma akese. Eche mpanyimfo akasa bebre ye mpanyimfo so atena ase ache ye wura atena ase ache ye kan ne say obia oba ye bibia course no ye mpeke bibi mfrim the positive aspects of the course no yensua ye mfa nchichire okuapeman we boy and kai say bibi kase bi ba in August to September and the climax nankasa ebeba ese nyina eji ho edim na ye support ye wura no na o man nyina hu se okuapeman ye wade oye me da mu nyina ase All right. The boy here that's it. Nana kwesi opare Akuapem Jase osamanya owoha na nidino entimi amba NFA Nana ata fiankon Akuapem Jase atiase hene na ohima udi asempa abena ayebia okani eye ni Akuapem Nifa asum kahimia ono so ewo ha yeda masip enti pre baby adwi ye besre na ye maame ba kon so abeda dwumedine so ase na nana ama aboaje wa eye Akuapem abiru himia ne Akuapem apagya himia ono na mpanyia pa ono se enadwumedi o meda dwumedine so ase eman mo me fa sembo ehia ye maame ewo ama aboaje wa na ebiribi dwumedi bi ko so baby also being called vote of thanks. Okay, also nana vote of thanks. Also for vote of thanks. Invited guests, vote of thanks. Eti Ofia TV. Ofia TV so Ofia TV. The baby Akuapem here will be ano. Wonim so Ofia TV be ho. Ofia TV for Yedamasi.
Praise the Lord. That's right. It's a thing that we say, yo, Nibejira, Mama the body so. Nibejira walk or cray. And I said, the funny division. And Mama that I can see and then as you or may you ask. I can remember what be the Mama Manja, Namaba, I am fully in Eddie. Now so. Odi kan funa di kan abibodi ni nyina bebre te me senti musu biema na akoye double work enti ni ameka ne se hyeyi ayeye ade ne fa ayeye se okre ana se di fa division aboma trafa jojo eni ko na ayi na wadi shira ewo amen. So that day, only that day, at a yet the card that I said, well, near Wayama, honestly, do not go up a baby. No problem, went the papa, that when you went to Sunday and then says, also when you see a day. Woman, and you know that that's why you have a papa, or dear, what's your baby by? I get you, I must say. I can't see the blow that be a walk. And Papa, when you're missing a water. Miss a woman that works here to do today. Don't you? Oh, you're missing our beer that and a prayer. Who far as we drink, and the day, and then for our side, and from home. And it's now, nay, if I mind, and that we say, amen. Mesramo yewia osodumja osi niwura okuapanyene onne banyon nam yewia jasene ne nananom akuapema hemfo obehia mu nyina wo ye maame owa abrempon nifi ho na onimati nkomutie bi na ye ayaka no anaso de nyina se yefia ne yerekoya tena ya Yankopon fa bia. Amen. Papa, Mirie, Mr. Ramo, very important. Sanya, Shania, Manate protocol, you know, say, Osadia, you Pia Montea, Ubia to me. Eti, Osadia, Soria, Ubia, baby, I would be no. Obetina, but I'm chance, what's an amount of Sadio sorry, and Sana was sorry. Yet, the energy, I do not ever jack or bad and you could do him. Amen. Osadia, sorry. Sabi, and yet, Osadia, you see, and as your weapon, as you put your home of Worship.